Yama yetiefo ne yahwefo nyina akwa aba na yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo no ase a bese ebre kakra enie ana ebeto odwase wapani ya no wate aba anwa so se mara hyebedwani ewo adweso ede ma NPP wo so amanyuko no eye lawyer Dr. John Ampuntu Akuma papa yi ebeto odwase yade kakra bo no a wodaya wansode na akonya ne beda mpansa no eya na empanesi sasansa wokɔ atua wadna chiri eja akroma enunti NPP amanyuko no bie nkrata moto wo se wo a wo pese wo pirito mi se emra hyebedwani ewo dweso no fa ade bra na enipa makomako enkono nan ana wo mutwe wo mutie na yehwe ne mo se wo forisi obosumi ne da toso edu amiensa ana by election no ebetimi akoso ewo adweso na ene empanifo bia nkrata moto ho no ene wonu mo atwe wo muti doso pa wonu mo nyina akose wo manya eyetumi ni akonya na won betena so se emra hyebedwafo na wo mo ene wo mutimi kofa nkrata no emu baako eye kane president edema Ghana Football Association yera kwasi nyantachi wokoi se wakwa file ne nomination na se wakwa nomination se de beya bebia so betima di adanse se wono so wonya konwa no a obedi anunti wono so koi sada so ana wapani a anase maame awakwa wei eye ne mpre nan eso ye fra no abena pokuya boite ye ta abona mrane se adwusu boni wono so wakobi a de wokoi kan ho a maako enum enie wono so ko se okofa enkrata wono mu atoa so biem eye wapani ade din ede kwame bafo abronya wono ankasa no kani ade din ede portia e champion abronya wono so na ni wakonya no pass wono so nyakonya no a wobeti ese emra hyebedwani e wadweso sada so ana presiding member a wono wo adweso kropon no mu a wo san eye kyerese assembly member eye honorable Helena Mensa wono so na ni e wakonya no mu a ene wono so kyerem se obefa ne ticket anase wo be pick nomination form sada so ana former presiding member ewo adweso eye Michael Usu wono so ekofa bi ana afen so mene wo kasai wopani a wote abanya so ese chairman ewo adweso NPP eye Kofi Japan wono so nani wom se ene wono so befa enkrata ana second vice chairman eye lawyer Kwabena Boaten wono so ekwo se enkrata no wono so ebefa bi na yenko ahoma so na mpanifo we yemusa se enkrata no mutimi fai anase ebedom apostle wo mo ntimi ankobiem minia bema a wo ye ensem troni ewo adweso Robert Bosomtwe ayema ewo party office ewo adweso Bosomtwe madre ejosonia bibia bokwade ewo adweso na me adom na sedi odi wodi de kirese ne ne na tikromu hapa na da mesimi ye mayor once a mayor always a mayor yo boya nkomo empanisi ye nyina nkwanta mpemani na so ye nyina ho ne yempe ene wo mutime peke nomination no na se ne sitia okay minia mame ma atiefo akwaba na ye ma o majun famra DLFM so emfiri kumase ajoso constituency ye nyina ye nim se de odi kan kasa wo kyeremu se ebra lawyer John Ampuntu Akuma etoye no ye mrakuni no e wo se ye hye eda na fe ye yi obi a obesi na nan na party NPP so ayi ato ho se o ma bi o mo pona to se o ma form ra na o ma pick nomination form no mo form ho nsemu so se party ni show mo se o mu dimu a na fe delegates ato o ma so eso aba na se de di kan ba no list na e ba abonche no hwe mo amenia din be ye lipa ba ko dumienu be che 12 e no mo twi o mo ti yenkomra na party chairman e friend chairman Ampofo na ni din wo chairman Kofi Ampofo ni din ewumbi na no pe that's what you know entia yetene se chairman Kofi Ampofo ati fomu a se race se onko bi enne na party no bi nomination no eto ho na enipa ennan elum gemo mpancheme enipa num enne omutimi wema omukopeke wonum form yori kan eba ye eye Dr. Evans Dia ono eledi kan ebe peke ne form eno achi ena mam he aye bonu mani PM ono ne presiding member oba ejiso a ena PM so ebe fa ne de PM fi okoya ena mama e frɛ no Abena Okogyeabour ejiso broni ono so ebe peke ne form ejiso broni free wa anche na lawyer Kwabena Boaten and so second vice chair edema NPP ejiso constituency ono and so ebe peke ne lawyer Kwabena Boaten echi ena enya ne tie se owura Kwesi Nyantechi former GF boss
ono so ebe peke de na ye Ocran Nhyiraba enye ono an buy the team no e ebe peke the forms no e de man nti na so kan nyina bom just so NTV party office there candidate no and ye beka ti nipa num e na atwe omuti a omekwa akofa omakofa omo forms ene ye nya ne tie se others no enso ahyeda se nyame na ena omba peke omo de na omo nso ede omo nso mabutu a na omo de abre party ponti mi na ubu nipa num ene timi kofa ene di na mesan ebobo kire wo no da nipa num no ena omo timi kofa omo forms a party ede ama omo kama na chairman Enquiries ya ku chairman wuntimi eti adwama ohweye ema ne eko wano wadwene bosomtwemu na mo wa adweso ana wo so wodi wani adi akire kakra wo ne sasa efom agono a obi atimi tu fom nti na asani padom yi obi apeso ofa nkrata no ana emu ayefo kakra ho minia we ne questioner ana say ensembisa ye nam krom na ye jin koma for ye busa amanfo ana say amanfo nso eche wo margin found say obekaya encheye ena lawyer John kuma ebra party no ebi omo puno to say omo ba be co primaries no ejuso de esa woche ya ejuso na no police obi ani wa opportunity ebe contest lawyer John kuma me kai say ye ne chairman ampofo ejin komo ana ye no be obi nomination to one say omo de omatena ho tan na miensa no ni nyina obi ani wa obepeke lawyer John kuma the late inquiry obepeke form enti ekoba ya eni nansa ni nanan na papa ye free mo nipa bibire atwe omuchi no na man focus na de enko a se dipa na wafo ono post encheye na fe nipa contest no ebru edudi a na se no ya ye din kakra na ade ba kwanze ade ba kunso a onam kroma omanfo ebusa ehu ensembisa kakra ne se nipa ne bi owa omuchi di na no ebusa se na we nso free adwoso questioner omanfo ni bi ebusa especially Kotinya Ntechi so obo Kotinya Ntechi dia no bi ebusa Kotinya Ntechi ta wo free adwoso ana fe lawyer Portia Champon Abronye bono original chairman ne hokani Abronye ne hokani Portia ono so na manfo ebusa se ono so free krom a sanso na Dr. Evans Dia ono so manfo ebusa se ofri ha ono ma omo kika ho na kwa de nipa be mienu da ba ko ye friend Bright me kind dinner to so na me hwe me nkrata ne ma minti no me kind dinner to so na me de be Bright Jima ono so ofri hinfa enti minia se de me di kankan listen de edos na man for question I will be say man for say e ba ne sen e ne be si sabre time a lawyer John kuma ko ono pose no na fe di e o man for any actual much say o mo ba be contest seat ni minia question I will be say ta no man for so bi da na ye tete na hu mu aye no ye de beba Robert ma yana se eni amane boy kwaso adi akire na de beto form bia nso no ya ye krado si abeje di asom yetiefo minia me da nyame adomo china o so be ka form forms Aaron Prince dia tanso na obatampa Michael Usu on ti ati so be ka fa ne de ochina ye ne bi ochina on so be ka peke de be si bia no ye ma DLFM aso enna ewo ho ye da se papa abusua ya mane boni Robert Bosomotwe edi amane boyi efri dweso ama de efri ho no mo banso no watimu ensam na oba Facebook no eso a eni mfoni no nyina no ewo ho said ye chairman Enquiries ya ko chairman wuntumi waje akonya na obi afa ne dia no wabusa wodi de san wufre hen ha na wo wodua ne be na apɛ eni nyina no Facebook no mfoni ni guso a enipa no afa nkrata ne nyina no nso no wo ba obetimi ahu wonom eni adwusu broni ana kyerɛ sɛ wo granting table kyerɛ sɛ enya asam gotoa no ma yento aso ba Facebook no so a efoni ne eguso a DL 106.9 yento akase ebo no so yeto akase ebo no so ane yakwa kopie mu Ghana Football Association former president Edema Ghana Football Association Kwasinya Ntechi na ode nsam de atu dade a kyerɛ nsam kyerɛfo nyina se Ghana fo nyina bɛka ya aye homo obosom na mekyerɛ June 6th ɛna Anas arome wono no ɔyɛ nsam kyerɛ ni pa obon homode won nsam kyerɛ dwuma yi mu a ɔnda de ni nyina se ɔto no bo ase ɛte asɛm na ɔyɛ hwehwɛmu nyina no ɛdɔ asukɔ fam ye ɛyɛ hwehwɛmu nyina no hwehwɛmu akɔhu so ɛyɛ Kwasinya Ntechi Ghana Football Association no former president no yɛ obi a katasosa no proye pa wa Ghana football mu no na nya de na so ani kura ne santi
obo no mode hwehwe ma papa yi eye ne video kwache no so said ya kwane de papa so obo mode no de video de ba bonten na Ghana fo nyina nya be kenkan ehunu so kwasi entachi de se aka pro ne kankan power football mu dia adwa ne pa na ma papa yi obo no mode eye hwehwe mu nyina no oye na adwen so de video be ba bonten pe ne kwasi entachi twi tetefon ene wo friend no so anas sa wo de me ne wa we de se boko me yentena se ne yankan boko na sa na so dabi asem we de adwiri mu no so do ne sente no me pene kura na so wo mesra we de ska akra beta ho na so ne sen ana so mama $100,000 no so dabi $100,000 de so eso akra de $150,000 sika we de me saka e bebo anti we de ye ne say afama me ana kwasi entachi so dabi sika nsa de te no eso dodo enya de menya ntem mesra wo ebe ya ma menya $100,000 emfa ma wo ana o dabi ana se dabi sika we de meji a enya de be so ani kura ne senti said wa kan so ntumi nya $150,000 emfa ma ne dia said ye tie bia no toko video be ba bonten ma Ghana fo nyina hunu prane kankan a ekwaso na edware kwasi yantachi de sa sabe yakro edware nipa no o ma Ghana fo nyina hunu adapa ene bone a wodi e wa Ghana Football Association aso ye honom na no na kwasi yantachi esense sika ne nsa susu nti anas wampene kura ma ne de nsema mekikan o de ne kopie mu e wa ye CAF ana FIFA nyina tinsem bi no mse da bi sana tia de ne kwasi yantachi sensem we ya bo ho de a ene ya football dwumadie pa de amesra free ne ko baby ye bobo kra mfitire kra nsi ho bomode sa wote se ye bobo e wo mfitire bomode se obedwane akra chiri ento mama lifetime ban say eye kwasi yantachi de bibiara football kwaso no mane men football aso ye kra ne senti kwasi yantachi atwe ne ho free ball nsensemu na ne wachi e na anche kwa mpanifo aye nsachiraye e de fa ne ban ne na mo se de bi yate so e de aba emfinsia dunu metire 15 years se twam de ya obetimi asa akodi udwuma se ubekokodi football anymore na ne senti kwasi yantachi eja Ghana Football Association ne to honom afin so dibra na kura no awa CAF na wa CAF vice president eno so oja ne nyina to baabi ana afin fu ne dibra kase na ekura no awa FIFA nso oja mo de to honom na kwasi yantachi kase na o kyerem so ono man kase na danfo ba ko a na o ye ESCO member awa Ghana Football Association fo aso ye de din di Adamu Kaila obon ho maden ade ne ko aya Anas ne lawyer ba ko e dia da no so aya Kwame Jan ono no ye lecturer awa University of Ghana no awa Logon na de ne ko honom so penin matesa yase wonsem bia bo ho pa ma prane kankan de edware o pa ne senti ba mode na boa me enam na kwasi entachi kopie mu no la chane ka chane so mate na nase de oyam yankasa makola e ma bofra keto akra ne senti ensem wo yasi no anase se wo hia sika $150,000 tese sika ne saka de ya ne video ne de enye de ba bonten so ne senti ba ho mode ya na sika yi ba won sentimi enkan fabra na ne yentwa nsem no so wa haya kwese de tire mu a sika ne nya de obenya $100,000 na obenya ne senti sanas ontumi nye sa $100,000 na de ne ontwa so na video no amfa ma bonte na Ghana fo nyina yenya bi na ye hwere ne eye June eye ses ne de krom ha na nya sam keto akra ye nyina ye botwi ene kirada ekokopie mu pa wane ne me ka kira nya sam keto akra won krap prema time eme ne national theater ho eye deja ye nyina ekobo ye ne akwa homa na se kwasi nya ntachi ena Ghana Football Association mu penifo ne akanifo bi a won kwa deje bribe ne ade ne enfoni won ne namu sei ya ye nyina ekobo ye ne akwa homa ekohwe bi na o kirem so obon ho modin bia na mo wasusu ahunu sa na asa no edumade a wodie no eye prane kankan na onu so wodi odada amanfo gigi sika na mo se wunya stua sika ne pe na wadi bone kura ne wagya ne senti sa bone anase idi no enya de so ani ye kura ena wasa kirem so sika wodo otwa ya de ma anase no anase afia dum pempen so odi video ne de ba bonten no efi na sika no ontua ma ne so na akoye twintwan efi otwetwa na tot se de obi a okwakoto petition wanom no kakran pe no twetwa sika no na so nyina chi ne nsa tumi kan ne sika yesi aye kasa ekosi yantachi ukokopie mu wadwo a eye John apuntu akuma onya ne ba bi ko ye no kosi yantachi so ahwa ahunu se sesi ana konwa na ato no ono so su ofradwo so ono so baye mra se bedwane wadwo so asafata ne senti wabone trimu papa se de tie bia no adwo so ma se bedwa konwa ato ho ne de ono so se de tie bia no obekwa kopre wakwa koye ma se bedwane e de ama adwo so na mra kosi yantachi okasa no
and say me say and ochire Oh yes, Juma no also anti-corruption crusader, but Osheni Oya or the Pisca man. Na say me media no. Me charge discuss me $150,000 and never body. Me colleague na me no executive committee Adam Munkaila or Fitamale. Ono oba me chain. E de me call Kwame Jan lawyer no charge the olego no. Okay. E no catch me say anasa beka me case no once match no. No any student nti o say o pesika dodo say me the bar. Me ko ni fie me na me nim ni fie me nko hoda. Ote Mr. Ho no mo area ho ase ho. Baby a Mr. Chematin ete no. Ase ho e ho the same cry. Westland ase ho. O de me ko ni fie. So, about me fear, I say, ni say. Men confess to say, Emra. I just a blackmail. That's what I say. So, Anas demanded 150 through these people, through them. Young Koma, Kwesi Nyantechi, Ghana Football Association former president, on Captain Smart, on your TV, come on and train yano, any of the Munsemunina Asomono. Yantuan the men on Siaka Sebono, Eso, Oba Facebook, Onosua, and ye Kwesi Nyantechi, and ya Bresson Crodomoa. One Anas, I remember Anas, any woman and young co-owner. Now when Swam and young co-owning, any Fonino, add a Facebook no so abana wait to me actually pa na say $100,000 a big boom. Hey, and I need no Anas anye. Hey, asemu. Wouldn't come now $1 krana magic. Na Anas na opeso wa jisika na mpa because say ye ko to pro ne kankan ase. Na say wa hunu say nipa ne wadi bone na wo che na san ko jisika dia say no so na ntwa yo. Say utie mo wo say Anas lawyer no. E demande 150,000. Sure. And a 150 so so and was see Anas say $100,000 de onye den. Onye isa on ka kran. There's an inside anko betwa so. Sana kwesi nyantachi e pese wo kire. Enti ene abusua ba Facebook no so a enfoni ni nyina gu so. Na wo do adwompo nso eto ase e bekenkan na ye de ama wo. Ye to akase bo no eso. Ye to aso a match bosu da neto so aduonu. Ana wo my Ghana akyerɛkyerɛ foku bata akɛse miensa. Ghana National Association of Teachers NAT, National Association of Graduate Teachers NAGRAT, and a Coalition of Concerned Teachers CCTGH. Wamumi yasaka bachirim sentampe homa. Ede enkrata abato mantres wo chirim sa abano. Ene wamu ediko tumami watu wa grobia. Wamu bu anyoso enwentino wamu declare strike ya. Ejumadu wamu kwa biem kwa pimu se. Wamu nyeme bia wanu mo epe. Eye terms and conditions no. Abani beti miya miti enti sadia. Eni Enquires hip na majisu hule ya pon obi ango nfie na wonu mede na de agu fom edipa agu fom nkrata agu fom no na watu mienu emie na wabra wo mguso atifie no ana National Labour Commission wa my Ghana apedie ba asumdwa wonom ekọ high court ekọje interlocutory injunction ede beto so se akyerɛkyerɛfoɔ no ama school dem ama metrade a eni e pa abobo nyom kowa ni kowa no agye so do bewo ne bewuo chokoyo wasido bewo ne bewuo na ne nyina no ene se wobra injunction ne ba ye no ana enne wonom aye nsɛmtwerɛfoɔ nhia mu akyerɛkyerɛfoɔ nkabom kubata ne miensa na wopani a wogina nsɛmtwerɛfoɔ nim ekasa ye nyina no eye president edema Coalition of Concerned Teachers eye Ken Ali Audu wode to dwa na wo kyerem se wo mo de obuo ana ema high court no ana afa ekura nso no wo mo de obuo ema Ghana fo firi se de aban no ene wo mo ye no wo mo dwene ho a wo mo ntiase na enso esense eye National Labour Commission akwakwaje tabo injunction ede abato wo mo so nti no wo mo ka kyerem nsɛmtwerɛfoɔ nyina ene Ghana fo se eye strike na wo mo koye no wo mo de abawiye na mo hwe ni musa ni mo ani mu ya no eniema hodo ba ko mienu miensa bia na wo mo pɛ no aban no so bɛyɛ de ama wo no nti saa de a wosu aborobo na mom ani mu die strike no wo ma calling off Ken Ali Audu wakasa no munsem nie. The three teacher unions made up of the Ghana National Association of Teachers NATS, the National Association of Graduate Teachers NAGRAT, and the Coalition of Concerned Teachers Ghana CCTGH cleared an industrial action to press home our demands. Among the many things we were asking for was the negotiations of our collective agreement. And specifically, we were asking for a continuous professional development allowance, the pride area allowance, transport or commuting allowance, rent or housing
allowance, teaching or assessment allowance, amongst others. The matter went to the Labour Commission, after which the Labour Commission gave a directive for us to call off the strike and go back to the negotiations table. That was last week, Tuesday. Then the next day, Thursday last week, we heard that the Labour Commission is going for an injunction. It was not until this week that we have officially been served with the injunction. As law-abiding citizens and having respect for the courts, we hereby declare the strike that was called on 20th March 2024 called off and ask all our members and teachers of pre-tertiary education in this country to resume work with immediate effect. We continue to ask the employer, led by the Ministry of Employment and Labour Relations, to commence negotiations this afternoon, today, April 2nd, 2024. Enti ebusuafo ni ayeti yi eye president Edema Coalition of Concerned Teachers eye Ken Ali Audu anene wo friends emtrofo nhia mu a wagina akyerɛkyerɛfo ni nyina na mu se strike na afedie wo mo ede abawie ya with immediate effect a nyame ya adoma wɔkyena eye ukuada akyerɛkyerɛfo no bɛkɔ adesua dem akwakwɔkyera de na asɛm wenti ebo ahomoden senka ye ne eye member anaso wo executive member Edema Coalition of Concerned Teachers, CCTGH, Nidin, the chairman, Gali, Nanka, Yeno, Eddie, and Comonia Busase, and Yama would have been Romedia Guaquemo, Evan Musa Bane Baye. Now, I don't think as I say, no, one my satisfied to say, one the Quaqued Mawa, but I woman Yama, Penos, or Musanka, Nanka, Yadimunchi, Mahood, one or Bona Homanoa, and Yadia said chairman, Gali, with Timothy Homano, every Pamia Sakanwa, Yadin Batuaso. Yetwa kese bono so ne yakwa kopie mu asante mantanum na hono na asante hene otumufo oseye tutu otoso mienu ana no memede otwa mwen ono ankasa etietia ne chacha mu ebo modern esi form efri eye manhia so dabi sade asante mantamu kuma asere ne mpatam nyina hono mo nya kwa no kra ne senti de aduro no esese ono ankasa otumufo esi form no boaboa doma no mbo mo modern pa kwa ye clean up exercise me kire nsiesi adwumadie ewo kumase montene nyina no tumufo ba moden etisi form ekodi sa adwumadie na mna adwumadie na ekwaso na ne nyina ya de a mo yensiesie pa adema emfrinhie de nunum a otumufo akonwa kase da honom a eya santeman akonwa yi wonom ba bedi ho eya emfrinhie na etoso aduonu enum no 25th anniversary no ene ho adwumadie ne ho siesie na onom eye ewo asantematanum na ma adwumadie ne kwaso no eye honabo simono sei mensa one asante regional minister Okogyeabour adwumadie na se afi nso eye honabo sampan ono so yekumase meyo okobi and office members of parliament and traditional rulers municipal chief executives and office government officials ahodo a wono mo asante manta mu nyina ekomo hu bomu ekwakwtai eye otumfo achi emasa adwumadie surunku wei ekoso power asante manta mu a na nya samketo akra na meamia ahodo bi anasa mrono ahodo a wono mkoye nsiesie ewo mu asante manta mu no ebi yetafo bantema Edum alaba ene meamia ahodo bi a eka ho na adwumadie no ekoso na yade a asante manta mu de tesoko piemu a eye mensna ahodo wa asante manta no mu nyina ana no me na etwa mwen sa clean up exercise na yade ani nyina etotwa ewo mensini ni nyina mu asante manta mu na adwumadie sunku atise na yade azum lanyo adwumako no ena bo wo homoden ede akade ahodo a tese mpenifo be hia nyina de boye madwumadie na tumi ko kama pa ede ma wonom na ba piemu o Facebook no so abehu tese mfoni ahodo ne se na adwumadie na yakwaso asante manta na no me na etwa mu no ehu mfoni ni nyina etwa go Facebook aba ubahu zamlante ni bia dwa pa kire se efi pa na adokura asante manta mu pa o mokura kire mu a kire nipa no bi ni mokura kire se edanan mpo esese nka siwe agya ono fe papa no gates ahodo da manfo store mu ewo kwantimpo mu na wono dede eye siwe gina tuma kire se na nya de a na ni ka kura o madwa pa kire efi pa na adokura asante manta mu no na nya de a ne so ani kura no mu ebo emedu sumbo na se eye kumase ekeye forombo mo sumo pa sense na adwumadi ahodo ese mpenifo ye no matoto na se a na meburu kire ma na nya de a eso ani ye kura na mno tufo kopiem no kyerem so adwumadi ese de yakono wono mu aso ani ye pa ne senti odo wono mu nyina se na mno adwumadi ne kwaso no otumfo de tudwa so ehu nsen so bia ba bia ne so to o mu nyina senkafo nyina nka o mu ntuma mfa mu ano na mu nyina ntumi mu no mu nyansiese adwumadi no enkopom se awia dumienu bebo ansa na obia tumi akono nyuma so akwakoye adwuma na so nsema wodo otumfo de tudwa na yade amanfo tie na supamu a kyesa na no memi na die Pwani kwa okumase enya sanketo akwa wonu munyina obi antumi amie ni suto a wonu munyina atiase ebot eye otumfo achi dom edu dwumadie no kama ne ani kani kan kyese na enya sanketo akra
no tumfo we na de na ase akase pa ede mo bibiara otumi bo an ho moden ebe pie mu ebe boa ye ma santimantem nsiesie adwumade o mo ye no etumi ko wano ede ma wonom na mra adwumade ne bawe na di akase bo se dabi ene ye ne wono mo mantem woni nkoma se adwumade asunu ko ati sei no emla mo di adwumade no ensembe na mbeka magana fo nyina ate adwumade akase a mo di ye no yenti ensema gudo bi a wono ma de to di akase bo enimu Eripa wote won kan ya wormo amokwa boa ya wasante matemu ekuroma hatantante omko yensesi adwuma no na wote omka na be piem Facebook no so anya asam ketu oko kese wo hwe gates bi mu pa se de aye pa kese in fact atete pa na otumufo wa ya de pa se na nankasa ntena fie masefo amfo watete ne chacha mu na wo hu sane exercise ni se koye no mhwedin na mame musa asanteman nia menkrofo na ene wo mo enti sankenye otumfo na ka asam ntinsi kromunye clean up exercise de anka munye so wote se no obi kasa asemu ya no bi bisa se nya otumfo na ka se wo munye anka munye tinka munye enso ba bia o muti Ghana fo hu ya besra momra Facebook so me hade enye kura momye efiri a wo mate agu monten ena ba bia wo muti fi gu ye enkofo te ho no moton aduane o enkofo te ho ton ade o na motete tunton mo ne ma ne ade nyina enti sanka otumfo no anka se momma ye nkopra kromu di anka santimate ho enwonfo mo ho kura ye ka ebebuo pie no ayeka no dodo no afra santimam yeah enti na empanese ye ntenase mo bi nka nkyere wo se wonu mu akum titonkyene di nanso aha no asanteman no a ebebuo akese afiri omo ho baaye no won be se wo mo kyere se wotumfo anka nkyere wonum se wo mo nkoto nkyene ni a omunim so mo mu akum omunim kura omo ahu se omo mu akum hwe bola pa mote ho asantemam efiri se ehwo na mote no amanyosem kankan no a amanyosem kankan no a wa umpatembe bia wote se de ho no maye gates ne ade na ade ba kokoro ko etwa me nsu mu ne se kobrane tumi ye agya na si weje no wode ato gata na se nsuo fam na dem na etuhwa kankan sabi obi didi omfa ncheme na bon e wo kronum nyale wa bre nipa wo mo twen se otumfo beka se asanteman mo me ensori ne enko prapra ye gatam na yana mi busa me kai se wo bra na NDC te so no o ka se Mahamade memene da bia etwa bosumi bia ato e bai se ye de besiesie kurom san hyehyɛ no ankwa nkosiaga ana bai we so ba ye NPP so ba ye no wo so say operation claim your frontage sure eno so kokosi sai enti moti asantemem ana mo adwene mo adwamienu se hu NDC fa NPP fa ana hono kra de NPP mu a hono kra de NPP mu a so se otumfo anka se wo bedi sikadwa kofinfin hye aduonu mu a nanka amoti fin mu sa yesu ya empotem hanso de enkran hanso de nyasem kuma o me se Ghana ya na ebesa Ghana o serious
ya mekaya ya munimo ho ya nkrofo emu ana mbesa Ghana nyi mamento akase bono so na yanko yanim na wo de oba Facebook no so afo ni behwe bi na se we sai nika sese ye tena homa wotumfo na so de ansa na maso de a yei yanto aso ni yanko yanim nti de kokuma se kura ye na no ene nke ba bedadwe so ne awe akonfam Kwadwo mbua o say me say ye beda kumase de obwa nke ba bedadwe so ne awe akonfam wa we akonfam na sa confirm wa na de be kwa na so ba koto no ho no oh Mary akonfam wa say ye kunu so wa na be ye bibia na wano wa me anokra da me ma wonku no ma me me ama akwachi ne kuno wonku ahia nti enti misra mu a mo me yanto akase ebo so ye ni suban ye ni suban ana no fase kan be ka kire Ghana for official. It's official. DLFM 106.9. Yentu akase ebo no so ye body awram ewo sikasem a na efiti bra yade akodi ewo pampansrada COVID-19 na brofo di de na nso no wodi awu aye fa ne se coronavirus ebewura Ghana no wo ma Ghana sikasem ehwihwaye eda ne apache eno nti enam so ma Ghana ban ye nka bi nhiem ana otabiri Ghana fo nyina ede yensa ene ekon ekowura International Monetary Fund fo ase IMF meno kase Ghana ye wa IMF amen kwada nketenkete asebio Ghana fo mpanimfo wo mo nanam ene nkwada yi nanso ene nkwada nketo na ekire Ghana mpanimfo afu dwene ekire ya memuo ne nyina ene se ye pa 3 billion Ghana cedis anso meno kase yi sa 3 billion bi da obi dem anso ayi di hwemanim ebi dan dem Kwadwo kroma nti obi ani 3 billion na ko na sasika we obi won mpempem ma na bro so kra oh obi won mo kra omo ensi yakwaje ena omo kire de ayanye okra yim enkwada nketenkete o wo hwe IMF no a ni nhia ebinom wa no wanda na mo mahunu wo mu mfoni young boys se oti omo emu na se ebe se odoma nkoma nyankopon kyew ne ma bi e se boa na wa ho so na se de nyankopon de kyew no ntumi hunu so hwede a akwada de bu man na ma de se obi a be ma wakogwa wale oba na oba na waware no wo ne panyina abi nanso ohunu so hwe no am obi a be fa firi ni nsem no wa kire ndia wonye ebi ye hunu no na yetimitima kroma kasa Ghana maburu de se biom se nyansa ne yetirim nanso broni baburu de onim nyansa ma broni baburu kire Ghana kokora mamuo ene mrantie nketenkete Ghana fo mpanimfo te se mission staff yi ba ne ya hu so gagaga because IMF for Ghana na mamento asoi na ni nyina no ene se efiti bra ban we wade Ghana for call IMF no sikaro 360 million de dollars edin ka ba ama mno kasa sika na kana saman ni nipa dua pa de yehunu yi na so no nimpre nu so no esese mpanfo sa hwe na wo musi hu nkonwa na sika de to so no so no esan ba eno nti mena okasa International Monetary Fund for no o mabapiem awo Ghana ha no mo weekends no ana wo mbesi kotoka wiem hyegina bia na nyina no ene se wo fa to so mienu de kan se second review no wo mo ni aba no eba besi hu enkonwa na wo no mo ahwe se Ghana fo betimi apase a na enema hodom di gu akwa mo no se Ghana etime passe pe ene ne sika ni mpre no so de kan se second tranche of money no 360 million US dollars no wo mo san e de maye free sempe ne se anfo ne kire ne to aso ana de waye bi dan so ye man mo opiafo nembom enya me abiu enunti emrante no ba bedru Ghana ha no mo a wo madi nkan ane abai mo mpanifo ahyehia ehwese ne Ghana wo mudi nkan de sika ne de nkan ba ye no ehwehwe ahodo ye de nkan e de ma ye ne di so ana se bia ye tototo na jeje mu na se Ghana paase a ansa na sika ne mpre ni so no wo mo atime e de amayen na eno anaba ne de atuga kirem se wa reshe mu se eye measurement ampenfo de tototo ho ene ehwehwe ahodo ampenfo de tu sika ne de nkan ho no wo mo atime de so anunti wo mo wa reshe mu wo mo wa confidence se sika ne mpre ni so no so no wo mo sa ebetimi aka na wo mo ewa ni so ade hunu bia mu se eye 360 million US dollars no se IMF for sa de Ghana na che se Ghana sikasem ebetimi agina yie pa na sa meeting no asese mrantie no ene Ghana ban ebetima sese ho enkodwa no ebedi ben se na watwemienu na wonom ahyase enne na me aya domu a
wo for use your boss me that also edu emienu 12 April no ana meeting no ebekọ na wieye na ye hwani mu ese eye the next review eye 2024 schedule no eno so ebesa abaso eye November bosome no ewa fi ye mu na eno ana finance minister anaso o my Ghana ye mfoto sanfo eye honorable Dr. Mohammed Amin Adams anta wada to Ghana wo chirem se eye mrantie no ba wo mo sa ba Ghana ha no wo mbeba be hia wo no finance minister afenso wo mo ebe hia mampani ana abamu mpanifo ana afenso Bank of Ghana ekuhudu a ensha abayase metre civil society organizations eno so ayade a mrantie ya wonom efri International Monetary Fund no wo mbeba na wo mo ne Ghana fo mpanifo se ho enkonwa na wo no Dr. Mohammed Amin Adams de wo wani so ade hunu ana wo gidie pass ne se biokramodie na konfirm ayira se dachi bia no sika no wo mo sa ebetimi aka na wo mo ehwe mu se nyame aya domo a se de medical de siso no wo forisi obusumi ne da tonso edumienu ana meeting no wo maba ene Ghana for babe no wo mo ensa betimi aka asoso ye hunu se ye kwa anasa ye ba ansana wo ma sa da wo mani atirem wo Washington DC na dwumadi asiso mkokodie no wo mo ansa akwa akodi na wo mo de akoto board nanim se wo mba ne Ghana fo hia nkonya anaso mo ne Ghana fo mpa ne fo si nkonya no afedie wo mo hunu se Ghana fo apase eno ntisika no nimpre no so no ye nsa mfamra na mo se Ghana ye ntimi ali hihye no so di anache se sika nimpre no so no enya de se wo men ye nsa betimi aka eno ntiri sa abre no wo body apese no ano a no wadi nti Kwadwo de free ho ba no so eno no ba ye besre se e ba se on pese o mkwaje bosia o mo amane na mo ensresre se Ghana ha na obi wo sika ni bia na nka o mfamra no o mo bosia ni ntwensi ho manipa no munya ayemefo no hoko na bi Ghana de wo ba ban besia ho ntua wo ontua oh ka champion tell sana no one me dinko ontua na ayi Malion cross wo ko betimi anya na emrewa ne nkokorafo sika da bank kura de ababom o say emrewa ne nkokora wo moji na wu wo mu sika kura da bank kura ne ye de ababom na che so timamuni de sika ba anya de an sebeka eno so ya sempo wonim atahweamo eno ye de ya Kwadwo wonim atahweamo da bio one ton down te matubida you see obi a opeso wa ne aban meka aban anya aban a otiso yinkwa Ghana aban etimi yan DC aban etimi yan PP aban se yenso kra ka ho yenso ya aban wa aban wa adwe se wo ne Ghana aban e ba bagro no enya prepare wa we mfiri se wuni awa mu wuni atesi obete okakwa obete okakwa wa chi wa kroma kra se wa mamre wa ne nkokorafo se Ghana ha o bebo abre wa ne akokora na oyam hyehyew efiri se wa kakra wa da ho a obedi ewuo no ye dia baba hwim se kwen atija se emre wa ne nkokorafo no o manya strategy bi wo wunim se da achi bia no aban befo mu sika di enu nti o ma hyase esu agama nwomto se amfane so makoye o ma tie se monten kwedede se wutimi hia brewa 80 years akokora 80 years na obiebia no beti ye nchele obiala it's official kreyim It's official. DLFM 106.9. oh ampao se eno so beboa o ye nchele obiala form of exercise e be mo so apom din agina mo nanso za e so bo wa sedam mu ache enti aban ni sika san wa tese enya ne sa ho ene de aban ye sa de wa nyade basa mrewa ni tintino mapom se so ani pa se ama me ma do sa kokora de mi mo bi da dabi hwe na me bona saban fam sika de amiandai se wo kan sisen se de tie bia enti mem akokora de memo e da sa bo okra memo me bokora me mo no groma oh okay eno so nya ba so do ani tiri mu ho no mo na bia akokora ni bi ho no my guy that's right to aso basically de bia ye to akase bo no so ye kwa kopie mu e wo ye pie matem ho no eno mampani abedi akire Dr. Mahmoud Bawumia obono ho maden ekwa kotwa homama sisi amekesei oye Ultra Modern Police Station wakwa ko bia no waya asakraka no no wakwa South District in emu ewo eye apie matem na mna Dr. Mahmoud Bawumia mampani abedi akire onu kura Franka tuni ye de ma MPP osunu kokokwa manyukoi emra adwumede na se wakase na okyem so wo hwe oman Ghana police adwuma pa modern ba wano mo bo pa wo mba no dini eye police sahene eye George Akufu Dampare dwumadie pa wano mo edi wo police atena ye na nyifat yankopon ne abonsematiko wo mbo ne bo so ani ye papa panisenti
abanu se no betumi ato ma jeje mu kra na Dr. Mahmoud Bawumia no kra so chairman ya de ma police council no na o kyerem se odwumadi aposifo ni de nyame anim ni eso ne ye papa enwa kwahia pasa abanu nso bebi obetumi ayede ataya aposifo achi ma odwumadi a wodie no ono masoma to adwe wonom na atumi akọ nkan ne de enya de ombedi wo hwa moda ne senti abana ya krado se de tie biade biara police kro ni hia no wɔn nso fira ban na ban so bɛyɛ ahoboa nyinaa toto nneɛma no nyinaa ɛde ma wɔnom na ɔsa kyerɛ mu so ɛyɛ police station na atumi bɛpie mu asakraka ne deɛ ɛbɛtumi aboa papa ɛsɛn sɛ ɛbɛtumi aboa ɛma pɛpɛ yɛ ɛne mmara so deɛ atumi ayɛ adwuma ɛsɛn sɛ baabi mmara ni no ayɛ anan nkurɔfoɔ no yɛ basabasa paa ne sɛnti mmara yɛ bɛyi law and order no bɛtumi ayɛ adwuma ne sɛnti so obi di bɔne bi a ne yɛm bɛse ne pa so odi agorɔ sɛ ka mu mmara so ne pa akyi a wɔahwɛ mmara no ne bɛdi papa ne mmara na Dr. Mahmoud Bawumia mmara wɔkasa no ɛnsɛm bi sei. We've had the same type of police station for a very long time. But we need to modernize our police stations. Ghana is safe and secure. As Vice President and Chairman of the Police Council, I have not taken the peace and security of the country for granted. The Police Council, with the unflinching support of His Excellency the President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, have spearheaded the massive retooling and enhancement of the police service as part of the government's transformation agenda for peace and security. I must say, without any fear of contradiction, that there is no government in the Fourth Republic that has provided as much infrastructure and equipment and personnel to the police service than the government of Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. This government has invested heavily in infrastructure, recruited more police officers, and provided armored carriers, patrol vehicles, helicopters, and motorbikes to aid the efforts of the police service. Facebook on my DLFM 106.9. Kasiabo mu mfoni nyina sɛ na Dr. Mahmoud Bawumia o commission air processing no ɛwɔya asakraka no wa pie matemu no mfoni nyina guo no ma etwa guo no ati ɛna process ahene Dr. George Ekufu Dampa no so kyerɛ mu a na sɛ dwumadi aban na di no ɛso na ni papa na ɔmo so ahyɛ bɔ pa sɛ process fo dɔm no de sɛ de ya Yesu Kristo ɛde ne kra bɛyɛ agyedeɛ ɛde ma Kristofo no de sabapɛ no so bɛbɔ no homaden so ɔno ankasa ne process ko ni nyina so wanda omo kwa nyina beto ama pro eye Ghana ma no bibia fa ho bamba ho nsam de Ghana fo ntum no omo nakora no omo so do omo kwa ebesu ama Ghana fo yenti ensema gudo bia Dr. George Ekufu Dampare o ka kire nsam kyerefo. My colleagues within the police service, from the last constable to the highest officer, want to give him, and also to Mr. President and to the people of Ghana, is that as long as there is Ghana, we, the police service, will continue to put our lives on the line to ensure that our country, which is our beloved country, continue to enjoy peace and continue to be at peace with itself. Power 10 kaso wakasaya process ahine Dr. George Ekufu Dampare. Enyemeno se kasebo ane ekenkan yede free DL 106.9 na kasebo yede ebre wono yemfa seda ema adwumaku emienu ene anwumre ye kanfo time heba mesha ede ama Ghana fo nyina se wo a wonumu ato wo nipadua no tutu na nso nkoye adwumade bia malaria fever ha wadwen a bomode se wo benom time heba mesha FDA for Agiatum, Sadam Swana Mampon Center for Scientific Research into Plant Medicine so Agiatum said drone kama pam. And what you know, and someone a good baby. Ama utia na yauda, ya feno to muna titi, utia na oda. Ebana sebe how ni pedriano, ebasa en kambeba uhuo, wedro time heba mixture. And I said time HH heba mixture, and then the capsules. Time HH heba mixture, and then the capsules. But mother sounds a bit to me akabie. Sadan so ana Pensword Ghana. Asian country say, Jumadia be a woodiano, but mother say, we be located one now no more dins our swamp. Yama outdoory, anyway indoory. Nina, et me kama pam. Say we ye to party. Uja we ana uja ukunu. Adie be a way a domba baho. One casampu nebi a way. Dachi be a pesa with the kaya. But mother say, when they Pensword Ghana ebedin komo. Any FSA obi beba o program ase na obema no eye customized pen, customized notebooks,
customized diaries wo je nkofo numbers ni ade so ho no ofase fu ba na wo gibi na no mu di nkomo ni ade ebi nso customized plate na nsan Kwadwo me ko wedding bi na ye ma me customized plate. Wow. Ai customized plate I from no a me ko ye no wo ba ne be man na kakra wo mo ho no wo nte se kakra wo mo ho. Oh na wo mo mienu wedding picture no that plate him na me koto konkonte na se me behwe guma na me hwe o manim dim se me hwe gumu ana se me za wo de nkwa be yo mo so hu na so na efe se na efe pam media ne de me wo ba media na me ye bi na media me betu akiri onipa bon semti ahwe na abekwan abeye manim say politicians here ye be kwakoto abayi mafa na mo betiche Ghana for customized water any customized jollof ni ade ye hunu bi pen ye customized brodo any ade customized mpaboa ne ntade momo de sabo ne pen so Ghana and be di sansa wo so no mo de munya body se eye wofa munya bo wofa pe eye mia mo se mo am wofa na se ye mra ho me di keke na maboni nti no eye 20% discount off. Wow. Frezel 244 622 494 Pensword Ghana was he creating a lastful memory. Brofone ye Kwadwo. Oh yeah pa. Me de nyame ase. Ma memra wo China me Ghana fo nkonkodi nkomo ba bia dro no ye fa ne sofa na ye nso ye nsofa. Enyu me asemo a ye de ma Ghana fo yina no ene se akyerɛkyerɛ fo nka bom kubata ne miensa nat nagrat ana CCTGH. Wo mo kyerɛ se ewo mu sa ban no emfa wo mu sika no ma wo no. Nanso injunction no a high court e dey ato mu so nti wo ma call strike ne off na emom sa ban no amfa wo mu sika ene de wo pe na ma wo mo a alata boy wo mu susue e wo mu tirim asem we Ghana ne woji a woji ne san 0534050199 059340 6565 ye fa ne sofa na yensofa wo kire wadwe a yebedi enkomo na nya ofrefo a wodi nkan madwe Pacho ye ja wa fo Okogyeabour Ocran Dexon bada Okogyeabour drogba achem edukro eja nyame nhira woni adwuma pa aboma Kristo e na o mangana mo wa baso pa ofa ye tini se ye me nkyira adede na so etoda ye wo mo fa tete wonti enimini a ade kirete pese me pese mbi sesi anso no ba be yo mampen no fa tete ni nsema na tete fo ade aban bia baso yo mpese won de won di ni yekura wo ti tete fo ya na tete fo no nso o se etoda sebe wo kura wo mu die court kusa anya court na ta sebe Enquiries enkan bi ge sebe wo de injection na to sala na do di mi nsen na we muje ma adu mfa ma mu ya wa ise court bembi ya adu na hia na biribi na nkoso nti moje mo se mo ko strike mo nsan ka ade ne ya edi se mo ba ye nyina na mo kire ye nkwala ade ne e koso na mo ya ye nti aka enti san ka we de wo yi biribi afi so na nka edi chafo kene fi on to se won sa beka na obeka bye bye da menso medase kwaku jeje madwe. Hello, good evening. Hey, me ofa se wa frɛ gyina so nso nkasa ma memfa ha 0534050199 0593406565 akyerɛkyerɛfoɔ na tena fie na wotwe mienu adeɛ na ɔmo na ban ne mfa ma wɔnom nanso yɛde injunction akɔto so nti wɔn so de amememfe ebeba na Kwadwo aha na ehu no sɛ teacher ni enya ne yamoa na nso nkonkɔ yɛ adwuma enyo eba ne saa no a adeɛ no wo ne sɛ wo gyina classroom mu kyerɛ o nanso wan hwɛ yi a yes wo ye no onyi ne yamu nye because ya minim sɛ de the office si ayi kan nsɛm na wo kan mu ode pa aban no ayɛ sɛ du ba bia o take teachers no for granted gyina hɔ a madwe. Hello, good evening. Oh. Neba chawte men kamado. Okay. Set line way. 0534050199
0593406565 Sofa Ebrenie Mamemfa Madre me offer say yeah offer good evening oh me offer say Madre wapom to say but me ho ya na also oh me ho ya na said ye Messi afi me offer say for nya asam gotoa oh yes ya so angasa oh awurade na do me plateau for obi aho ye Sir? Oh, okay. Mamintio. Ghana for the club abroad. Na me you know they tell me for no offer. Na say am din birthday. Me Friday me my chede. Papa akoya me offer yi. Auntie, o je wa chede ohun. Ai me di my chede. Na adia na ope. Offer jodi mo bia me de. Sir. Any ajiwe. Jiwe he. Upo be jira so na je. Jira we obenyu mo se jira ho na je. Nti we de jira so na je. Shegelege. Yes o nickname no. Shegelege. Yanware. Me bia no adi. Me ka shegelege awonye so no. Shegelege. Yanware. Me bia no adi. Na mra ne no. O mra ne asai. Di agolo basa. Aya unje ti biso. Ei. Enti Mr. happy belated and I said belated happy birthday one. No idea. Mo said dem dia ma wo yenti wo dem Mr. Unya bia no adi. Why? Do obi ade be ma obi agidi. Mo ya hwehwa me in chambers na me mfa wo mfa kira nkope kongunte bi ma why? Mate kongunte tu dem tanya bado. Enka e be da ya bado kroma. Urate wasi ye Madre yeah Jawfa me wa fa say wo ho te say me adom fa me ho yera we oh nyame adom na won so nyame adom fa wo fa sa so yare wa black and white man wo so pa we ale wa ho e bi wo fa sa odi di birthday no do me plateau fo ndi awon konkonte ni ale wa obaje obaje already alewa obaje aforo me mo say o la gwa to aba no ma no no so bi obetu esi nti de so mo nko de mo ba chire mo do be I see mo me that's why fa wo ba ti je na do mi pelative new hey na ba ko ni e de ahia oni e Paulina enti mo nyina mo do me pelative ho monye kra monye ade a moye no ade a moye asa mu hwehwena me ye intimidation so mu intimidate me pa asa do so won to ababa biawa e dey tina asa mu intimate asa me ka professional mu intimate so problem ma fa Jimmy film so ko leadership prophet if no one can your prophet so I don't know any person. That's right. Before in Pastor can intimidate. Before media who is the prophet. Masa ye make a journey on koneme. Aha. Enti mu amu intimidate mi ni nyina no nya mu yonko ne me. Me won fa se be ni ma dwai. Na bro for council family when oh be na room na but I want to say. Nyame ado na so nyame adom boko ns adenta ns mbato amintio wo de Okogyeabour ye de sabio ye de mfinkan sabio free village me say from Bomfa enyina se santia chem from ase bankami police school masa so hie teacher ni bi pa shuwa on to nyame da one side ebo na ewuram na afa level teacher need to meet the bike na ne tire adwo masa obi betimi anante be se from identity dodo on nam kokwa so no okochira de eti me package nti parliament ho no omo won any first house ho no omo won omo maami ana papa na kiro ma de na mo ko ni teacher ni enti am for the born you be say yemfo bo ma teachers no nti no wanti ebi aso pe ni pesu ba ya mani tumi na he o Okogyeabour pesu wo ni pesu ba ya mani tumi hwe o mai no ye kika no
On your bedroom baby, about to a baby lotu, a quamwanya, a pressia. What would the banner when we're doing canoe, but you paying that I didn't cause life. She has seen she teach any pa massa. In pub was a pan, the woman pub one a man so when you tell me, John, I'm a rabble. I don't know teacher for sir. Oh, crassness one no fool, teacher near no fool, and Fancolana, and yet a fool cacra, farm cacra, and ya. Those are about teacher and so one more blood. No more, more than 8. Hey. DLFM 106.9. Menso medase madwe. Hello, Fagasaka to Tenkra. Ewurade hwe. Asema waka nti ohu. Mesrew. Efiti chineko. Emranya wa abomeni nti efiti chineko. Wo ye aduane ya amamu konkom. Ufise wo man so omu di bebe no do so to yirefo. Enkwan no stew na omu mekonkom. Wo mu di na no mu nsuo. Banum so sesia no amen. Ya ye no sawai. Mama nti me wo fase be ni e. Wo fase e fem beki mi ka se fin sawo. Me wo fase beki mama nti o mfrin sawam. Ya mpen kwani di o machi akoma e benya akoma yale nti no. Ete ja ko life wan ka akoma yale na do ko mo. Ọmọdún fina kasabe tu amona mamu. Me youth no me be say se be boaboa ye ho na. Ye ne fi sa mpeni voice. Akomo na ebe ya je ba kwa. Se ne angasa BP ne NDC sanke mi to mu na fi aban kwa mutu. Kuma ban bu ye na sanke come out. Ana wo famboa. Nanke ato abetia wo mu nyina. Nanke ye ho ato. Was de bia o mema ya akoma yale sa de ana. Etusa. Ti na me de me ni akua donkwa na nam no. Ya so. Kana ofa we de me di wati akwa libo no. Mo na da yete gara ha ye den ye gede ye nkwa libo. Da be chati kitiro aka atrebe. Ensro. Me da se mo fa se ye chiansa wa mufuo. Madwe. Ofa majo. Me wo fa se majo so. Ofa na what is saying? Oh, mi kurekurem. Ofa ti na ka say o sa akode. Sa akama minti o mfritama. Ofa emo Ghana by the way teacher for na nya kra. At least bosumi bia dan kadi. Ensesenka timi ko strike won. Na tem bia ban timi bua won. E wo be bi beta ho. Because go obey president kra. E say teacher ni na be kire wa. Ubeko be bia teacher ni na be kire wa. Wọ́n na ya no mu no omu kwabro chide no makusia de no matue sika kasie ewo ho nanso no ombedu Ghana ase ya no mu bu teacher for kwasia ofa enye fe ofo bi mradi meda asepa na me wonhira ho menti mi mfa afrafo no ebiem ye producer se bi mfa won last kafra we ya me last call amadwe ye ja wa fa na bom tije nyame ado me office ye ka de nke etuja ho wa fa me ke be me baba ke chira ka be mo ayewi ama ye ewurade eno ense nka me isi odwe so ofa ma bo djuma nkasa ya da se ofa won ma de he o ma no dabi o ofa so sa pata tare na ye no eno ni problem no teacher fu ya wo kuma o mu yo obi so she party atara so waka krasi de ata ye kwase ma no woni sa sa pepe ma men che politician ko do bia wa Ghana hanu mo se ye ne tuma mu fo se ni mi asade a o se ya ke minister ke MP ke president ko se bi na ko nyi ni pe bia o Ghana hanu mo because uno wa man adwuma ye uche ne daka uche lagbe uto ka ma no into so onum na asaka osumpa na osum bone na se no bi se kaka so a no to na obone hinu oki adapa oh teacher for that brim okay o classmate teacher near teach more than 40 years a particular one to amobi obi be ye politics obi be ye minister just 6 months boko de chance ho e ka garage adai o yini party o that's because of party atara wo say into no to me nka and obo na me yan is ni na me yan PP ni me ya wo metumu wadwi na yadwuma mo wadwi yadwusa Ghana ni me da ase menso me da ase asem no kure ye kan ni pain ebusia mama me fancy
men fa frefo no ebiem na DJ Omarion anetna Facebook na chidie ko Facebook ma onya bi hweye mo nso amogina so hwe anye yeda mo ase mo amochira mo adwen yeda mo ase ya owusu ana osi DL News number 1 emo de pa ana osi mo fire ana nana kwasi George nso wode aba amanyosam no amanyosam Ghana yesunu ni yentimi nana kwasi George nso ya amanyosam sa ewrade nyankopon ana Robert Gamele mi fi wuda ko hu pa wo ni message no me hu pa oye nipa o nipa bofo ana shama ba edina benya wono nso message aba yada ase ana piaga nso di frachima safo wo se ho na wo hwe ye free piaga won so yada ase yentimi emfa frefo ne bibi de besi ewa ha akenkanfo bi no aye bresi brekenkan sam no ede emma wo edia na jeso eye gangster cat ya mitenkura ododo ofa Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy yada mo yina se anwei ama mo yina mo enitia ojeyen oboja DL